abusuafo Pemampem TV yɛde mo apie mu ɛwɔ Nkoranza Akuma ɛhɔ ɛna Oboabaduo festival ɛkɔso na Okomfo Anokye dodo biribi patabiribi nyankomia bɔrebɔre bɔadeɛ ɛna odi na si was on pai fa hodie ɛma afoforo na omubu nkonua ɛne mpɔkyerɛ ɛmfi dodo na abrabɔ mu ɛne nti sɛ wo hwɛ a afahye kyenkyerekye paa ɛna yewura ɛde ahyehyɛ so ɛwɔ Nkoranza Akuma ɛwɔ Anokye krom na nananom atetini atintini efiri akyikyi ni benkyeye enne ekrom wankasa ebaaye akyese na nunyam a nananom afa a omode kyire wiase no na kyese mu edu papa na mesro so baso no ahye no like no drop comment say ne be ya wiase nyina behu nananom tete makoma som no say dia esitie na nefa a eyo abusua na say akom no ekoso say ya na kyese aduro ani tumi na edi ahia sa wo hwe anwanwade a ekoso ya nya obi ene beka cho say afahye no eye krabehwe Okomfo Anokye tumi wura nkase duduro bibi patabibi tweda mpondo makoma show eni wadwuma pa abusia me mama baba eba Pemampem TV na Pemampem bi ba pie mu ewo Akuma Nkoranza Akuma eho ena Okomfo Anokye Oboabaduo festival ekoso no ene ebeka se eyedetu ayemfo omuwa Akuma enyina de omanimonyam abeta tire so wo hwe machi a wo nza ahemfo no atete ho omudo omanimonyam abeta tire ani ti so sajebre saria amamre no ni amane ya ne fa eye Okomfo Anokye woni wa busi miasa ani wa Okomfo nyina ye ma mo fi apa abusia sedia yedikan ekaye no ene edi tu ewo Okomfo Anokye a owo Akuma na fahye kese a ekoso na ye kase Oboabaduo a na kyese oyetumi kese nyamkomia a ono ena nananom ede epai fa hodie epre kwa hosan ema afoforo na Okomfo Anokye ena da ye screen so a na kyese ye boni hudawuru na yedikan mate asese Pemampem enya obi a ena ede ne ba ye kase foni so eboni hudawuru efise ye ntimi enkobo obi a yennim no eni nedwuma ase dawuru because nedwuma se a amanfo a mudi ne ho adanse pa eye akomfo ahodo a otete omo eni tumi a wodidi dwuma no emfaso de a wode abre timamufo ene adasa sa ena ye pa kire na obi a wonim to no ena ere kire atrepo ano sanso ena ye pa yebehu nti ena ye kikire boa tebiesem enti na edokoto kwadu a ye jam ho na ye ntwantwene ene nti se ope obi a wode ukona na ebe sue ewo ne nan so na wapai fa hodi ama wa Okomfo Anokye ono ene de ahobrase ensiye ne nkoden asom nananom fitete mremu ebepem ene a ode so eye Okomfo Anokye a ode no krenko a ena edi dwuma na akomfo pi eba dwumadi na se anyinti ne edi atitiu se de yedikan atwemu no na wo hwa ye kase bubo akomfo ni di baako a adaje ebebo yen eniti akomfo na uhu omo no minim se dodo na eye omo a munim omo eniti obaso a na wa share no like na akomfo a wonim no wa boniti no drop e comment enso e wo video no ase na wa tag en e wo ho na nananom amamre de ye Pemampem ya fatu ye ho so se ye bebo hu da wura abra ye mbre ho da na yese adepa ofia oje ena tete dumankoma som no ena ye de atwedi ampon no ankasa borebore obaade no odi tim ho se ye nanam emfa so enya nkwaje pepere ye ayaresa tumi bambo eni ni media stronko na ya na obi bisa se aden nananom den na omaye computer ba den aba technological age bi den na nananom aye wodie nananom enye hwekra nye ni ayaresa nananom ehyedudo eye nuro edi paifa hodie sanyarwa enti e ba se healthcare delivery enye nananom anamontu ene omayaresa adoma twedi ampon de adoma a kamnim se Ghana hospital by now ni nyina ayeye ma efise
nananom enete ahama ede sa yade a doctor entimi ensa ede so yade a doctor entimi nso ano nenso doctor for de se de atwo no kan no de bia twede amponsa yade nananom sa yade na o maje ho to ase na o maje ho aboade na o maje ho ntansa se omo na aye debi nananom ede se haw no efi sunsun ma obuhu eye hunamani a omuhu na omunim kwan omofa so esi ohaw bia anokwan erinti nananom ye mama fi shapa nana Okomfo Anokye Oboabaduo bidibie bata bidibi na nkomya efi tete dumankoma ena ede wasi ho awiye mmire mu se paifa hodie ma wo manfo paifa hodie ma afoforo matumi a edadi ewo mu no afoforo nso enya so emfaso na ye ka omo a Okomfo Anokye atete omo ewo akomu omo a wotubusum ama omo na obia edidi ni dwuma ewo Ghana ha ye kase ye kan a adaje ebepọ yen enia no efise oye Okomfo a oda nso ewo ne mfefuo mu na chese ahobrase a odi ye ne dwuma ne tema a odi ye ne dwuma no ema ne danso ewo wiase mu eniti ena abi nyina se yewa Nkranza man hene nana kwambofo to so nan ene Nkranza man hima nana ya sopoma a otoso miensa ekomanhia Okomfo Anokye eka Akomfo a omudimu eho na omukọ manhia kohihia yewa otufo se tutu nyankase nyansa yira na mesro se dwumadi a yedi ni nyina anase na sekire nyina ne se yeboa eyenso yasom apija nananom som no amanchima hu se enye adidinjan bi na emom eye japade sonko nananom edi echa yen mesro se jibre na hwehwe program no nyina kosi ase na wanwade a ebi nsida na wanwade a bona andwen hu duhu nyina ewo ha pemampem TV so anase pemampem TV ena yede sa emfoni ene sa afahye yi echre Ghana eni wiase nyina yankopon ehyo bibia na onye nhira sedia woje bre na woto so ahwe akosi ase pia